OkuapemHene ni hu a nhyehyɛ a ɛwɔ hɔ no sɛbe ɛnyɛ nana Hemma na ɛhwɛ akyi ɛnyɛ OkuapemHene na ɔhwɛ akyi ɛyɛ nananom pakanfo na ɛhwɛ Okuapem akyi na mmom so bia nso ba ɔyɛ acting no sa amamre mu anase administratively ni bia no ɔyɛ acting ɛyɛ abusuapan a wɔ nana afuobuo nketia afi a ɛyɛ nketia of royal family ne yang nsom afutu biara ɛwɔ hɔ anase sɛbe adwonikyire biara ɛwɔ hɔ ɛyɛ afutu ɛtese wodi tu wɔn ba no wɔn de se no na nko be mo Okuapem aka abom na Okuapem be fa ne ntama afira no ɔno ɔnyɛ Emfie ensie ni ena wɔse ade yo akwasi akufu a wotoso emienu ebedi ade sɛ OkuapemHene na bra wo baaye no na ne Hemma na sɛ ne maame prekope na afia enketia a wotoso mienu kyerɛ sɛ enya amane kwan so ena sɛ bi omode wɔse ade yo kwasi akufu ede no ebedi ade ntinya ade sɛ wɔbɛpene so anaso wɔne ne betena sɛ ebu Okuapem esanse na Hemma kyerɛ sɛ o mampanyi His Excellency Nana Dodanko Akufo-Addo ena fa asebu akwanso no ɔkye hene ena sɛ bi o mo fa asebu akwanso de ne bedi ade nti no ɔno de nya ade sɛ obegyina tomu na esan sɛ wɔkyerɛ sɛ Okuapem mu no mo wɔ nhyehyɛye abusua ne yemienu enti sɛ akonya no firi ha no ma na esa akɔ ha enti ba bia ɛyɛ ɔsagefo kwasi akufu firi no ena akonya no nya ni abusua no so enti ɔpene ma ne di ade a enye ye enu nti bra wasagefo baaye no emfie nsia ni ensam na hwa kɔwi mu court ade bɛkye na ekɔ court ade bɛkye na de free court aba ade bɛkye yesi eti OkuapemHene ade bɛkye yesi eti OkuapemHene saa na ekɔ no na e kame ayesa asundwe na enim sɛ Okuapem mu de ye ka mu a ɔmo wɔ asundwe paa no na emfie nsia ni de na kame ayesa ɛyɛ asɛ kra enu nti afi mu no ena ensem no epagya yasa kodu Supreme Court Supreme Court rule ya na so wodi edema eye OkuapemHene na afiwe mu anso so no ewukude edikan no OkuapemHene tena ase eye na ni monyam wo ne Okuapem nyina edi ewukude edikan ena wode tu dwa se ne mpaye ene se dakro anaso bo be sore dakro no omo ba betena ase nhye mu sei no na ne maame eka no ho na wo nyina ede odo abodomu ebu eye Okuapem no ama Okuapem no so afa no ntuma pa efra na sa afiwe amu nso no ena na ebra so se Okuapem ba betwa ogyira ena na Hemma ene ne mpanyufo ene na busuan panyin na atena ase na omode tu dwa se Okuapem ogyira no afiwe yentwa ena ho nsem nso so eba ntenten fidie so ena atena nkonya wo nso Okuapem mu so ba ye bekire mu se ye ka ogyira enye oba asede ogyira eye mmema asede eno nti se ebutu adaye na se ye kɔ akwakoye mu ade nyina no a okun mu ade nyina no eye mmema adwuma anase ye mmema asede eno nti OkuapemHene entimi emutu Okuapem anase ontimi nkase afewe eye ogyira no emma so afewe ogyira ne ba so ma ne ye fe ema edom enso so ebaaye eno nti asetena etwa to ye Okuapem Traditional Council asetena etwa to wo mfimpi mienu ne aduonu numu no na ka me za afiwe de eye asetena etwa to ne de eze ebi keka ensam ne bi keka empanyin no ebi eno ena eye nifa ye ka Okuapem a omo nchichemu no sebi omo edoso kakra eno nchichemu no ese nchemu no ye edu enson na nano no ena wo nyina aka ho ho abomu a wo mo atro petition a wo mo de ejina so akase efiri se wose ade yo kwasi akufu a wotoso mienu bedi ade no mfiensia ni da ne da wo mo tena se asetena mu bia no a wo mo to nsa e de frɛ eye OkuapemHene na enso so no wo ma ena amane ekwan so no ntimi ntie atwan so so enche saa enu nti wo de adesede eto abusuapanyin ni mu sesenka wone tebi na brewa enkasa na amane ekwan so no wonhu de ye na afenso so wonsa emfa so na abakosom so kyese ebra na ye sebi ye ka gwanfo no
aye Okuapemfo no na nansa sesereku Akuamuhene edi won so no ena won ekọ wasaje fa moati oforipanyi honom no mokosere no homwa ena ode ne sadom beta wo machi ma omo eje wo mo ho edi free Akwamu ensemu enu nti omoje omo free Akwamu ensemu no ena omo no wache hene ekọ apamo a enam so ma ne de ne wo fa ase amoati oforipanyi oforikuma ede no ebetena Okuapem na ode ne betena Okuapem no ena omo ye nhyehyeye a abotachi nhyehyeye chese ebo a wo dua se ebo ne nyini a anase ebo no so a na chese guanofo a ana Okuapemfo no omo age omo ho edi afri oforikuma ensa na Akuapem sabre ya edua no anase ebo no enyiniye no epam no anase apam no omo pam ye no omo pam no afia pem hanso eduasa emiensemu 1733 mu ena omo de abotachi apam no ebaaye enu nti saa niema na ekokoso nyina ni nyina agya me asomdwe baaye na momu no wa afia pem hankono eduasa mienu mu 1932 mu ena menteme ho asibisa pagyaye ena Okuapem se de enimo mu se omo honom de masomdwe nti no nananom nyina asa atena ase kan ye masomdwe ebaaye eno nti mfiensie ni de asore a ese ba no omo ahwe no mo ntu ase a de hawkase pa de beba eno nti kontihene a wowo Akwamu Traditional Council owo Okuapem Traditional Council adontehene wowo Okuapem Traditional Council jasehene nifa ene bankum division no ena wo mo nyina ka wo mo ho abomu a wo mo atro petition wo do mo nsa hyase a wo mo ehyese OkuapemHene nana afua obuo nkatia a wotoso emienu omo ne tonkwanta wo mo apai ensa so wo ma na kwanya nyina senka omeka ho bi na omomfo Okuapem enkonanim nanso ekamya yese wonye no adwen se oba beka ho ena sabie son sabie nyado enye sempanyin nko a na emum no omo ene omo hyehyehye na se omo ase nyina ye subdivisional chiefs ni nyina se ye ka kontra na nanom omo kontra fakuo nim nyina eka ho bi ene ye ka adonten so a na nanom omo adonten fakuo ni nyina eka ho bi ene ye ka jaase so a na nanom omo jaase nyina eka ho bi ene omo woni fanso so na nanom omo ni fa ene na nanom omo bankum nyina omo nyina no omo nsa hyekrata ase a omo dodo ni nyina esom eye aduosia nson ene omo nyina agye tum se eye OkuapemHene waye bia eye mpanyize waye bia jai enkase waye bia toaso enu nti ene omo ahye saa mra no ede ato honomo na omo kansa esisu bio se emra na omo hya na se petition na omo atworo no OkuapemHene enka ho na emumu no atena nkonya no ena omo atena se omo hu se omo anye ne saa ebe ha dwene momo enkwahwe bra omo na nanom tena se ewo Okuapem Traditional Council asetena etwato wa afimu no ene se de siko no yefa no ofie TV momo enkwahwe bra petition against the OkuapemHene na na afro bo nketia the second osahene bo afransa the third Okuapem Krontine Masan Otobo Jankwesi the second Aburihene and Adontenhene of Okuapem Wasan Oye man Osim Kwatia the second Amonokromohene and Jasehene of Okuapem Wasan Osiodumuja Otutua baby of the fifth Adukromohene and Nifahene of Okuapem Wasan Benkumhene Osabere ma Asiedu Oko ababy of the third Latte Ahenase and Benkumhene of Okuapem Wasan Pakanfo ne rekasa Se fisa abiri kwei nana afuobuo nkatia yana ne tonkwa ya pai Yura Oche Goma on se ayawa on pakanfo ayebeka no brofum si divisional chiefs ya wo 5 wings and answer 5 divisional chiefs wo Okuapem yekura Okuapem ya ne yampehin which is sub chiefs ne other chiefs ekan wa yekan bom na negina yegina hayi yekura yam petition na yabeka se petition kura na den yekura yan semfua abiesa bi na mu ya no tofa eson petition against the OkuapemHene na na afro bo nketia the second
by divisional chiefs into bracket Mpakanfo of Okuapem traditional area. The Okuapem traditional area, it comprises of 65 members. Na yewura sebe nsemi efa no ho anase fo Okuapem man ho anase fo OkuapemHene ho nti ono de ye uniform na mum ye petition ye de ma registrar na ba bia se fata na ete se ekọ no ekọ yanga no disemu meka wo obrofum ameka wo obrofum wi a na fe ma kyerɛkyerɛ mu otwi mu na nso anka ye hia ide na nka ye akanfo na ye Okuapem mufo anase ye Okuapem de na yare kan ne nka no otwi mu na enimu na ye wie nsu a sebe ya security ama other media houses ne divisions ne sebe na nanom nso a eye members yenkura hwe ne ayekura yenso mu yeduru Okuapem wa ewo wura no na ne wura no nso ene hefo ana ne wura ene hena Okuapem wura ne OkuapemHene esane se 1730 na nanom kwa apro 1733 waye nhyehyɛ wo Okuapem ahini starte wo ha ana efiase wo omanyi mu eye 1733 na efiase na nanom ye nhyehyɛ a ye kwa abutachi kwa ya apam ne ye kwa sa apam no ye no sebe na nanom a ye gina ha yi yang ne ye de yansa kwahye nkrata ase ye ne ye manfo ye ne ye mpehen se ye beso OkuapemHene biara sebe ose fata a wode no be mayen enum nananom ye nhyehyɛ a eye traditional council anase sebe National House of Chiefs a eba bedru regional na ebedu sebe yang traditional council ha yade yansa ahye niam bebre ase dwumadi a wo Okuapem mu ha nipa edimu nipa ye nhyehyɛ nipa ye nkoso ma sebe Okuapem fa ne ntama pafura anase yenwura ibedi mu ana onimu no na nananom pakanfo ne wo manfo anase traditional council na egbomu dimu no wonde wansa be hye bribia se a na amedimu aha ne ye hyemra hamra hye ne ye sebe yang parliament ni anase yang parliament house ni aha mra hye ne ye hye no ye hye yentu hene yensi hene na emum yende ye ka omen asem yan na eye nana afu obuo nketia mfi asiani a nana no hia wa ha wo hia wo tonsa friend na emum mfi asiani o ma fie ha se ono nana no be ye traditional council wo aduo ha da ne kasa bi wo abonten a Hemma krowi omanyi ani Okuapem sebe obaganse a retired growth and a retired development probia no omen bia ne social media nti bibia no so bia pese ohwe omen munsem omen munsiesi a odenensa bo yen abafu ayisu a ohun ne ekoso wo probia so ohene bia wuse won hyehye anasa wo kasa bi ni ba bia na mejedi se enye nokware ugbo a obehu afi odwura a etwa mu yi oye se obeka odwura awo fem anase obeka agu onitumi wo odwura so obeka odwura awo fem anase obeka odwura agu esane se yanananom nhyehyɛ mu Okuapem odwura no wotumi pe wo so ene OkuapemHene na so otwa odwura no wi a na nem proporo wa na ne person so o so bia nso nko na onko yebi na yemfa nhye Okuapem so anuanyam mpakanfo anase divisional chiefs yi aye sebe nkrata atonsa afre ye ne ya mpanga biesa so ne anan so bia ni ho a wage yen ano atum
se oni yen behia na ye bobu Okuapem ho anase yama asumdwei aba de to so enum ame se Okuapem mu ye won hyehyei so OkuapemHene ni ho a enyo Hemma na wo ho OkuapemHene ni ho a kronti na ehwe achi ne nti akronti hwe achi anase mpakanfo nyina hwe achi ni se sebe eya so na agua kronti oduanani nti ofra agua ni bia enyeye yekọ 1934 nhyehyei mu waduo ha a nananom ye nhyehyei a ne wa adonten number 1 adonten number 2 adonten number 3 ne nsakrai kura bai eya ha ne ye tum ha na nananom tum no woye nhyehyei no woye nsakrai mo Okuapem fa ne ntamapa frai OkuapemHene ni ho a nhyehyei a ewo ho no sebe enya na Hemma na ehwe achi enya OkuapemHene na ohwe achi eye nananom pakanfo na ehwe Okuapem achi na emom so bia so ba oye acting no sa mamre mu anase administratively ni bia no oye acting eye abusuapan awo nana afuobuo nkati afi a eye nkati a royal family ne yang nsom afutu biara wo ho anase sebe adwonikyire biara wo ho eye afutu atise wodi tu womba no wonde se no na nkobe mo Okuapem aka abom na Okuapem be fa ne ntama afira no ono onye bio yegina ha se mpakanfo yegina ha se divisional chiefs eno na bia meka yebete ye nwanse se fisa abiri kwai eye nana afuobuo nkati a ye ne no tonkwanta ya pai bio menyina ha se mekasa se KrontiHene na emom megyina ha se mpakanfo na yerekasa enti megyina ha menyina ha se on my own capacity se KrontiHene of Okuapem na emom as divisional chiefs ne yenyina yaka yentama agba no enti nkrata wa ha yenyina obi ade ne nsa ahyase se ya sign se yenna no yenna no tonkwanta wo aduo ha se yana no tonkwanta wo aduo ha se traditional council ana se o traditional council member na ye di atro anu nti nhyehyei mu no eye signing ni mu no eye osahene boa Fransa the third Okuapem KrontiHene of Okuapem traditional council ma sign eye Otobo Jankwesi the second Aburihene and Adontenhene of Okuapem traditional council was signed. Oye among Osim Kwatia the second, Amonochromhene and Jasehene of Okuapem traditional area was signed. Bio, Osiodumuja Otutua Baby the fifth, Dukromhene and Nifahene of Okuapem traditional council was signed. Benkumhene Osabere ma asiedu oko ababie the third latte ahenase and benkumhene of Okuapem traditional council ordinance ahase which is was signed nti yenyinara ya kambom na yede yensa ahye asemu ase a ye ne yenna nana afuobuo nketia nketia obuo ye ne no kankwanta ya pai ewabia nti eyi ye petition registrar wa ha yede bema na onfa yen anu disem enko Eastern Regional House of Chiefs na onfa nko na onfa yen anu disem no nso enko ho na esane se traditional council nso ye no won wa ha no nso ye ntumi nkwati won na yen kase petition yede bekọ a sebe mo nso wonim hu bia na se wonim hu bi our members them 5 divisional yine de yesi young petition ni na yede ma ye ne David nia yereboa nana KrontiHene se
divisional chiefs petitioner what they have a house no. It is a parliament house na yesia no. Nti ye de baba to manim. One hour penso nka say you. 1 hour penso nka say you. Ansana yetimehu. Hey, one penso nka say there be ni ehu ni ete. Mati ase you. Edina nana don tenkan no odeboa na pronti wa ha jase wa ha adonten wa ha benkum wa ha nifa wa ha enti edi me jaama nifa hene na ono nso enti ono ma behwe se hefo na fu asem nso yo senia apakanfo de saasemu yi ato yenyina yanemu yi migye me di ye se sebe enye yentumi na mom yen council members enu ntuni sabri wonga wofua so me de nkeka manku a ebi beka you ebi beka dabi ka me de wa wofua so no na wa ma wonsa so na yakan migye me di ye se ye ne samu a ebe ye yo enu ntuni famam yo wanga wonye ntum no yo yemfa mfi wanga wonye ntum no so woma wonsa so kronti jase adonte enti enyina yegetu yo ene na se ya ma yansa so dia na enyina yegetum se nia ekoso no ye ne na no ye ne nsom yo shobahan wa obi ama ne nsa so wa ugetum ma nsa so majority carries the vote yo kuro eye ni amawde asebe onye gwabi no obi nsi ne hene yedim ba bia wotene twa ayi akonwa wode se ne so be ya amampro be hine na so no mpo na asem ntime foro ye wura ayo se ade yo no ode abufu tutu otwitwa wunwan a yere ka okuapem ya sebe wakogina mfichire refre no overload aye moja masem ne yere ka pani se moja mu na tumi wo ti so okuapem le chire tumi dia ana mpaka mfore chire tumi dia wo fa moja enche na so na yenya yantimi amaye bianka ho a ye mesɛ no to bi biara o wo sɛ woni mu no na nanu mo kura be butu yi be butu woni na sifu o ma ye ntida sembio ye pasi esi akura be hu wo mo ma ye wire fi wo wo ga tie wo so obepema e ka da modi wo net se mo jamu na to bi wodi se kan no mo fa bi sare mame Papa. E frabanu funandio. Mr. Sedana numbeje na ho moti ase. Ya ka sumansam ni abosonsam dia. Na efia kuapem. Ade ya ka Kristo the Bible nso a efia kuapem. Nti yedim ni ya ka yedim papa yedim body yedim tutum yedim fita sabri de yeri fia tutuma gu fita so obusofu bia okoti beti na watu amrasi atetire beri beti amoku apem beri ma daga meya na ye tibi nka akosam ye gwaga akosam no ende ye jetu bia banana no mayemfo samo mo nya meya won kasa sa beri ba ne nya ma ntum mpadi kofi adawroma ya nweda munya oja isu etwa kwakumangu asia abosu be fi berekuso kosi apredi kona abonse ya de moja tiramo ya tiramo tubi na mo ya sretumi ya de atecho man obusofu ne erikubu no sika ntoni mirima obi biara ose omoku amango no kwakuapem manso adna ya framo frani ye dum kwakuapem panin sembio mutwa bambe Famille. Obusofu atifio. Obusofu atifio. Champion for no way. Obi
Mami bia rosa country ayetu yi baby aye di onu yan ko obobu agu. Na moja mu na tu bi wodi a. Osan safa de o de kire o. Ya twa so moja o. Ya twa so moja o. Yo ahanom na ye de esi na kam ya sa afiwe de nananom obi e wo so no ho obi e ka no ho. Na se tumi no sɔre a na ɛhwɛre sanso so na afiwe mu nso so afiwe twato ko se de twato no so ɔde no ho kwafo akoto ɛyɛ akwamu ewura enso edi akosi de twato a na ɛno so ɛfa na amamre ne amane de akwamu hu ɔmo a no sa amane ɛdedi midin ɛde maame fozo tweda mpo nyankopɔn ya no ebehia makram